Mema mo nyinaa kɔ aba mmɔfra. Yɛfrɛ me teacher Fosu. Nɛnɛ, yɛba betie anansesɛm bi a ɛfa gyata, akokɔ, odwan, akyekyedeɛ, ɛne ɛnomaa ho. A yɛato ne din sɛ Mmoa Akansie Kɛseɛ. Mommyɛnhyɛ aseɛ. Da kora nɔpa fɛfɛ bi, gyata ɛkasaeɛ ɛwɔ ahantan so sɛ momma yɛn nyinaa yɛnkɔ akansie na yɛrehwɛ deɛ ne ho ɔha paa. Ɔkaa saa wieɛ no, akokɔ ɛbɔ ne ntaban mu na ɔde anigyeɛ ɛka sɛ medeɛ mɛtumi akɔ paa. Ɛnomaa nso ani gyeeɛ na ɔmo nso atuiɛ ɛka sɛ yɛnso yɛn ho ɔha ne yɛbɛtumi atu afa wiem. Odwan ani gyee na ɔka sɛ mɛɛ ne nso mɛtumi aturu mmirika. Nanso akyekyedeɛ deɛ ɔwosow ne ti ɛna ɔka sɛ ɛwɔ mu sɛ me ho nyɛ hadeɛ nanso mɛbɔ mmɔden na maturu mmirika yi bi. Kakra nkakra minim sɛ ɛnyɛ dɛn a meduru. Akansie no hyɛ aseɛ no ɛnam sɛ gyata ho ɔha nti ɔkɔdaa dua bi ase sɛ ɔtwɛn kakra ɛsiane sɛ ne ho ɔha sen mmoa no nyinaa. Akokɔ nso ɛturu mmirika no ɛna ne nan ɛbɔɔ boba bi mu nti ɛmaa ne nan ɛyɛɛ nɔya. Ɛnomaa nso tu kɔ wiem a na ɔmo di agorɔ wɔ wiem. Odwan nso turu mmirika no na ohunu sɛ enwura bi ɛwɔ baabi nti ɔkɔɔ hɔ ɛna ɔkɔwee bi. Nanso akyekyedeɛ deɛ wɔyɛ nkakra ɛfa akwan no so na mmoa no nyinaa ni ba ɔmo ho so no na akyekyedeɛ ɛdi nkonim. Ɛmaa no yɛ gyata yie paa sɛ ne ho ɔden na ne ho ɔha na wantumi ani nkonim. Saa nso na akokɔ nso ɛyɛ ne ya sɛ ɔwɔ ntaban na ebio ne ho ɔha na ɔno nso antumi ani nkonim. Ɛyɛ nnomaa nso ya sɛ ɔmo nso kɔdi agorɔ wɔ wiem ɛsiane sɛ ɔmo nim sɛ ɔmo betumi atu ntam nti. Odwan nso deɛ ɛnam aduane a ɔkɔkɔdii yɛ nti no ne werɛ fii sɛ ɔsi akan mpo. Yɛ ma akyekyedeɛ ɛkaa sɛ ɛmfa ho sɛ wotumi turu mmirika anaasɛ wonante ntɛmtɛm wobɛtumi adi nkonim. Nti ɛnnɛ mmɔfra, deɛ meka kyerɛ mo nyinaa ne sɛ ɛyɛ a mombrɛ mo ho ase na monyɛ bibia nkakra na mo nso moyɛ no yie a mobɛtumi adi nkonim sɛdeɛ akyekyedeɛ di nkonim no. Aha ɛna mede mo besie. Makra mo moma bye. Teacher Fosu! Teacher Fosu!